Penifo bi Ghana ha. Oma ya omo so omo ya asofo. But omo ne ye no omusu ene omo ban nyina te se Nicodemus. Omo ye omo adwen say omo ni wiase nyansa nyina. What ma say? But ni nyina achi no. Omo ko bisa Yesu Kristo say Yesu Kristo ka kire omo ko Yesu Kristo ko bisa Yesu Kristo say ebesi den na nipa da sani wo pesa wo ya abode foforo a obesi den na wa ya abode foforo. Na question obisa Yesu na enne eye mareho ya me nwanwa ne say onu timi bisa Yesu Kristo say sane wanyi baabi a wanyi Nicodemus bisa Yesu Kristo say baabi a manyi aduri mesi den na me maame awo me foforo mesi den na me maame awo me foforo ya wampanifo bebre wo Ghana homo from so omo ya asofo ya yenya meduma che but lack of knowledge omusuban any oma dwin nyina te se Nicodemus omusuban any wo ma dwin ni omu bi bia ayese Nicodemus say ya hwe Bible ma Nicodemus no ono na no ye Pharisee fu nyina panin but na nyansa esu ya no na sa nimudie ni sa nyansa na abono eti abra okọ Yesu Kristo ka kire ne sam reference mesramo Yesu Kristo ka kire be patro mo reference mesramo Yesu Kristo ka kire sam mamu reference mu me ye me short mesramo pa mamu say me program no Yesu ka kire o mo say agisa wa ye abode foforo agisa wa ye born again na Nicodemus bisa Yesu Kristo say sanya manyinya duri sanya mimpani mfie su aduri mesiden ya wo me foforo sa wo kai Bible wo kai John chapter 1 verse 2 to 3 eho kodo a Bible wo ye mo so ba say me video na mo frefresi mu kura de me se meka na meka nti munjan na menya me ne menka de me pese meka nwie munya na menka de ese meka nwie mamu frefresi what was say? Eti ye woni pa bi wo Ghana ha o ma ye o ma dwen se o mo na Kristo so mo ne ye o mo dia. But nyansa nya dwen abom te se Nicodemus. Na o ma ye o ma dwen se o mo dia hunahuna. Ahunahuna. But ye woni pa bi a ye hunahuna wo mo. Ana no kore enso abom te se de dwonso abo akokọ. Shabera Nicodemus ko Yesu Kristo ho na Yesu Kristo ka che de sansa ne so benya henie ni mu watena no age se ya wo foforo age se wa ye born again na wo hwe se de Nicodemus ono de da Pharisee fo ni nyina no wono de da Pharisee fo ni nyina no anka wono pa de se ye ka obi onim nyansa pa anka ono na ese wo hu ye ka wo bi pa anka wonte ase pa wono ni nipa na ka ese wo hu but esan say na nyankopon wonyi Kristo ni yie nti no na onyi Yesu ni yie o but no do hu ni ho say we Pharisee fo ni no no ye o mo pani on dey take control wono no ye asofo nyina pani one na asofo ni nyina wagidin ono no onim nya sacha ya asofo ni nyina but at the end of the day no obisa Yesu Kristo say na baabia manyi akwaduri ebesi dan ene ya saya ye dan awo me foforo one say adwen nyansa ketewa bi Bible say nyansa mfiti ase ene nyamesuro Bible was nyansa mfiti ase ene nyamesuro enti ye wo asofo mpanimfo bebre wo Ghana ha asofo bebre wo Ghana ha wamu nsuro nyame enti nyansa ye friend say nyansa no they don't have it nyansa ye friend say nyansa no they don't have it what was here she video no mame na say ye hwe Pharisee fo no a na omo na omo so omo wo sika womo na omo so omo ani omo wo tumi womo na omo so omo ani omo ka say wom womo na omo so omo ani omo sha omo ka say mpu na epuo but abra Yesu Kristo aka kire ne say se wo bega hini ani mu aba agise like ya wo foforo you should be born again na Yesu Kristo ka kire Nicodemus no na eye na adwen se wo kwa akowura ne maame yam na Nicodemus ye na adwen se wo kwa akowura ne maame yam ama ne maame asa ba be wo ne foforo etitie do obisa Yesu say na sane emanyi na sane emitie yi mesi dan
Na me maame atimi awo me foforo. Ene eno na ekoso wo Kristo sumu. Asofo bebre fra ye ho se ye asofo mpadifo, but omo ye fallacyfo asofo. Womo ye fallacyfo asofo. Eno mugu o manyimu. Ene asofo betena se ya no wo twantro. Ene ye nya asofo pani na wa betena se na wo twantro. Na wo twantro ni wie. Na wo ba bonte se wo ba be ka no kura won tro na watwa ni mu a. Na wa ba be jro sa me ba be dome. Na wa ba be jro sa me ba be kese. Andere ya ba kasata ya mama. Hey. Mama ka se mi nchira mu. Mi nchantro. Mi nchantro. Mi nimsa Ghana fo bebre mpam asem. But onyame a wa fra me no. Onipa bia ntimi nka me nhye da. Wonyame a me wa fra me no. Onipa bia ntimi nka me nhye da. Abra me ma me nsa so no. Ye nya asofuo bi betena ase. Ebe si nkonwa. Ebe ji nkonwa. Ebe kasa ya fifi ye huni mu fifi ya si ase. A kire Ghana fo se. Me a fra me sa Agradaa no mu nim me babia. They don't know me. They came out to lie to people. Say they doesn't know me. The first day I me ba one more sorry them no. Ebe ye 100 million no. And I the first day almost setting their eyes on me. And throw mo ba bontin be try no. And throw mo ba bontin ebe try ye e kire Ghana for say. Ye ni me da. The first day omu ni me ne say. Me ba wo ma sorry them. Ebe ba for there. Ebe 100 million. That is the first day omu di ni me. Na that day na me hu say ya wasofo gu Ghana ha say no kura pa your friend say no kure. Omu ka no kure. Ene mi jira wurade Nyankopon. Awo boss soro boss asase. Mi jira wurade Nyankopon. De tumi nyina ya ne de ya no. Ene mi jira ni din mu. Papa, mama ka asam nkyira wo. And tro na obejira wa sorry dem was me hu me da. I fed the last week, usu nim you, wouldn't me just once. Eya wo me ba wa sorry them. And I would nim me. Me ba bonti be yi me ho no. I fed the wa basi wouldn't me 2 times. Ya moya se bonsam ma Yesu. Bonsam fama Yesu. Bonsam fama Yesu. Se wo wura Yesu a. Wakasa na bibia ye din. And na de wo kasa wa ba bonti aba be confess. Asa fedia me ma ba ufie 2 times andere ya bakasata me say by 2 months time no you will come out and confess that the times have coming to your house. By 3 months time no me say me ja fasting abo ho pa yesa you will come out and confess wa wonum abema wiasefo hu say me won't be my bon say be kase wunim me. And that ya me de. Say one ka say wujira wa sorry dem say wo ba bedome. Na wa usa bie wano. Aka kire wo mu gu na ase. Ene kwasie a edoma begu mu na ase. Eja Nokodemus we. Ene asoli enkrofo betena wo na ase ba betie wurade asem. Ya bepe nkwagye asem watie. Me ana maya topic. Ana mudi mi akojina ma sorry dem. Ana mu bo mi din. Ana oye sika gari. Ana isofo bi koye bi. Ana obi koye bi. Ana okwaje wo hini bi sika. Hey. Nana sika na me ye na me ba ufie ho de be sha wo Bible ni mu no. Me say nsam a me bia ma no a me ka ni nei no. From day 1. Asem bia me ma bia ma no waka. Say yan tro dia. And I made it tomo so dia. And ya mo curse no, it will work. I said be a man from day 1. I'm me evangelist, mama parts. Ma be a mano at the akano. Say a yan tro, and I me chade to so dia. And ya your curse will work on me. Nemom, sa sembi be a mano from day 1. Aka. Say a yan no kure. And I make dia. Oh, you're back to sender.
wo curse no ebekwa wo so wo nkwala no mugina wachi wo e wo puppet ne so ebeba wo maso ebekwa wo busuafo so even wo ba kura wo de wo kote be hye ne twam kura no curse ne bekọ no so se wurade nyankopon wo tumi na wono no boss ro boss ase na wurade nyankopon no obeyi mi free national headquarters ye de mi ko gina court wo nyankopon wa me bompa yesu frɛ no na wo yi mi de mi ba mi fie awurade wo yi misrem fuo ah my god me say asem bia free mano from day one sasam no eyentro na me Patricia Odro Krantin en kan ye frɛ me Patricia Asieduwa me bomi di ankasa Agradaa de enye din Agradaa is not my name me di ankasa eye Adwoa Asieduwa asem bia ma bia ma no de aka no sasasam no eyentro dia papa aja Nicodemus me say wo curse na wa curse from day one ebesi ne eyentro dia your curse no ebeye adwuma ebeye adwuma na se asem wa mabie ma no aka me se wo fie ho anwumre bia me pa ho wo fie ho no se nya da bia se e bia na dwo anwumre ma ba ho brada ma ba ho bra bonten na be kire se wo fie ho how many times ma ba wo fie ho how many times first day wo so unim me ma wo fie da unim mi wo ba bia eya wa sorry dem na me bebo afore 100 million eno kra no wie wo disika ne kochecheye sa ho me first one me se me sa buy one na me ni ye adwuma no ma beto no wo fie anadwo me ma beto abai one wo fie anadwo se me ma wo fie da ameto sa buy one no I won't deserve some man no way crime because empanifo to me fo. Say ya wo se brabe ku ebe ku aso no. Ani asebo a wo hia ntetia wo say wo forget about it. What must say? Say me meto sa buy one wo fie ho dia papa. O case no ebe ye adwuma. So fie wo so ma ba ho more than 2 times there. On tro wucha. Shan tro a wucha. The first day I made me bow fear hono. The first day I made me bow fear hono. Me waka and a bow fear. That the free walk on me bow fear and I'm a direction beam. One cause I will gate boy. Boy know your gates mine. Boy know your gates mine. Or you me witness. Sound qualana was so my bed on. What would Joe and who chant through the chrono? All mine, mammy cast some channel. You know 100% to say. Me ma fie ho wa brass ankwala ni bia wo fie ho da. The last one I made ba wo fie we. I the last one which is this Christmas. The last day I made ba wo fie, I Christmas we. I know na made ba to sa we se wo nua na kwasi o se hwan no. Ono sa sika na made ba ye no. Se wo na kwasi. Se sika na made share ayi rubber take away bag ayi ya can say me wo life aka me koyi bag ni bi dia ba betro me woni bebre wa ha I had to say disposal bag e pink sa bag na me ba ya na me disika hye mu twafo a me de ba ya na ye video no a wo na kwasi wo ka kire me say sika we de ye mpesa beba video ni mu no se me ma mu fie ho the last day I me ba ho se me ma mu fie ho amfa sa sika ne mra wo papa our brama chichiri ni kufu over 200 and something million. Mo kachira me say, sa sika we die. Mo mpesa beba camera mu ama obi ehunu no. Sa me fa sika bi sa amba mu fie a. Sa me di sa sika bi aba mu fie a. Wo papa curse na wa curse ni nyina no. I am back to send that to you. I am back to send that to you. I am back to send that. Me tantro. Me no say Ghana yam pem asem. Eti me sa meka no kura ye bunu nkwase asem but awurade nyankopon na menene nam no menim se wo twantro to nipa so a se nipa no wanka se wo kura mpo a onyankopon be ma wo akasa wanya ho nsunsu aso eti me twantro I don't lie the last day I me ba mu fie o sika me di share rubber bag ayi disposal bag orange kufu mo sa no de yamane ma video ni mu bisa wo papa say
Dia me ba mu fie won so aya na me de be sha Bible ni mu no. Aya na me ba na ma bie me so we dia me de sha Bible ni mu. Sani ofa Bible no na wo bom pa ya. Ayi so tuo mu na metene akomo dwuma na me ye no amosa ye kro no dwuma na me ye no. Sani wo bie Bible ni mu na wo fa sika no a. Wo bom pa ya wo be kai me. Ya ma me ha mo me. Sani na wonim say adwuma bone na me ye. But na me discard shay ayi wo Bible ni mu dia en dia na wo fa. Ehira me. Ebu kotodwe ma wo bom pa ye di hira me. Momo se mo be kese me. Se ma twa ntro de ato so. A wonim sin sama wo me kanyina ye no kore. And sama me kanyina wonim sa ye no kore. Sa me ma wo fie da ajenga no ho. Ama wo fie Emma wankasa wo bedroom. Emma tsena wo bedroom me no 101. Amfa sika me share wo Bible mu. Eye more than 200 million wa. Me se wo curse na wa curse no me. Enya me. But me di sika sa ba wo fie ho. E dia ba be share wo Bible mu. Ama waje sa sika na didia. Oh my God. The curse is reversing back to you in the name of Jesus. Adai na mo pese mo kani pakasa boa ne bossa. Adai samu ye mpanimfo nti na we aba be gina ho ene nkasa ene nkasa he me de atumi fo amefa wo ene papa ma na nya wadwen da se wo hu se ma ye din a na me suro. I don't fear you kobo me suro kapre. But some the respect ma wona se wo so mu ho de a wo be check brutal. Wo ba check it. Abe gina o se me ni ba akopɛ. Wo gina solid demo kese se twa ntro. Wo gina sorry demo kese. Wa sorry for no mu gu ho ne be ye o madwen say. E bi kura first day na me be gina sorry demo yi 100 million no. E bi kura me ma wo fie da. E bi mu fa video na na ti se me twa ntro na de ato so. Wo ya hwan? What say me do praise me ho say me ba wo fie, me ma wo sika. Are you God? Are you God? O person force one o kika nsam to me so. Na wo de cases abra so. Na nipa bi ye o ma dwen say me twa nkontompo na me de ato so. I would nim 100% say asem bi ma bie ma no de aka bia no. It's true. Sana na brown na say me say mabatu no wo fie pen. Onu akasa pen mu kura mpo no. Me ne nto aso ma wo fie kura no. It's 2 times. Onu akasa me ne na ba wo fie atoa so 2 times. Ne nyina me ye adwuma na mapon. Madwuma mu me pon sai me pon 6 o'clock. From Sotuom to your house. It will take me about 1 hour 30 minutes. Because traffic. And ya sanketwa. Na da me ba wo fie a, eno na be mama ko heavy ana. Sa me ma wo fie, na me dwama num sa ma ba wo fie a, eno na de me be ko heavy ana. Eno na be mama dwuma na me be ye na koso ana. Eno na be mama nkwa ana. Me bisamu. Some criticism when you allow me to come out and talk no. Now obi jira baby a was wo de oyade mu obi ana wo ka. 50 day 1, am si ma pagya mensa. And I'll cause a sound kwala betna ho. Ebe di matem. Kwaku bofo audio ababonten. Minim nipa wo de ba ye enya mea. Mo betna ase ade share me. Some me na me di audio na ababonten. Sa audio no. Say ye me na me di ba abonten dia. Papai Nokodemus. Me se wo curse na wa curse no. Say ye me na me di obofo audio na mudi mo mani di be di matem no. Say ye me na me di ba abonten dia. Wo curse no ebenya ye ya wa curse ye nyina. But sanya me na me di audio ni ba abonten. Ana wo kwala ne betena asisi nkonwa. Edi matem gu manimu ase. E wa bra me ye innocent dia. Ene wo curse no from day 1 I curse ye. Ebesi ne me reverse the bow so. Me reverse the ma wo man wo madi matem amenka wo mo no so. Me reverse the kwa wo ma me so. Wo ma me na wo bakoro no. Wo ma me na wo bakoro no. Wo ma me na de ye wo na wo su no. Me reverse the kwa no so. E wo Yesu di mu. E wo Yesu di mu. Mitimi to car free so to Brana be che Ghana for ya to abawie ye. A wo so sole a
Now boys a chow fear washia. That day na me too car free me so to ma me bow fear hono. No I call be ho. Now I call there be ho. Me be saw. Or babesia na me too car a free so to and I won't complain and yama will fam wo fear. Now me or babesia me them life. I got to jackpots. And now they will see me mouth fear. Obi also need me. I said also need me 2 times. Me say by 3 months to 2 months time, you will come out and confess. Say, who need me more than 2 days, more than 2 times. Ayana ya me ja. Woni pa bia ya no mu kyerɛkyerɛ wo ho. Ani pa bia ayira ya no mabegu na ase. Na utwa nkontompo kyerɛ wo ma no mo agye adi. Utwa ntro nkontompo kyerɛ wo mo a no mo agye adi. One kasa, o body guide. O body guide no a money the year juma national security for betchen o man national security for awurade be kasa awurade me say awurade be kasa dodo awurade be kasa awurade obe kasa wa national security for wa kasa wo national security for mu di wachi omukoye juma national or security for betchen no wa me afa boy na anko o me the boy ne kwa that day me na mo frɛ me na mo frɛ me sasema me kai me boa sa abrantia no a aya no te wo se na kwa ayi ba ko no matata ne de ono de me fie na de bi ote to ono de fa ne to nkyɛn ana ayi no adu ba achi de me ntwa ntro so aba me nkyɛn da me nhia ne face to face da ana ba ko no ka ho no de wo yi radio presenter ni free mu a de o ka ne ho no ono you that guy adana mo national security ni no a oya ade ane e ba be kire ne de na kono me na mo fa phone na mo frɛ me na mo frɛ me sugu me so si aba be che boy no e na mo se papa atimi ayi boy na ma ama ya de boy na e dia me mitimi me defend wo bia boy no ye yi ni ma ne ba ye no boy ni se woni mu nya adwuma biem mo pa mo boy ni gya ya adwuma se mo betray no etu oni wo nya adwuma biem me na me tu ka ba ufie ana woni me di san komo ne se doctor makwala asumasi ade sei na asi ana me de ne koye oba ye wo so won guide me biem ana in front of you wo catch me so pa me cha me frɛ boy no wo wanim ansa na makɔ because boy no so oni wo nya adwuma biem no you are not safe because onu no akɔ baby o protect you wanim ano sabra na nkwala na omo wen sabre no na wo nkwala na odi omo betina sidi mata papa me so waya me boni o me waya me boni na boni na waya me no me sa gise wo dua wo na yanim na me wo be pa me chew sa wo fake curse na wo curse ne de me ani nyankopon o kata soro nim se me di bem wo nyankopon nim se me di bem eti curse no anya dwuma da me na wo fra me ma be betina wanim sa na dwo no so no a me ba ya wo ma me fra wo body guide no osuro nyame asema me ke wonum sa ya no kora me na me be fra boy no na me pa ne chew se me sraw sa bra ne be ya wadwuma na be protect papa because ne life enye save me na me pa boy ne chew ansa na boy na eba no aba be ya adwuma ene de wo so nim me Muse mu nimme abra na domreke mo tete mu hwan na mo ne kasa ye ase wo ma domreke mra nkran na mo mra me fa domreke nko hwan ya me a mu nimi baabia mu nimi ni hweye e ba ne sen na mutimi fra me ama domreke ba so otuom na mo ba so mo akasa mu tu ka ba so otuom aba fa domreke free so otuom. And so mumla bonse na mo meka nche Ghana for the relationship between me and you people. Aden na mo from ho sam we Christofo. Aden na mo from ho sam we asofo. Na mo nim no kora no. Na mo dane no kora ye ni kontompo. Oba besia oba time. Me de me kra de me nipadua to kwa mawo. Se wo ye sofo. Etimi ma nipa for wani mu nya fom. Enne wakoto me dem ya mama tamfo. Na wo hwie ye nso a adwuma na so sidi no wa kasa sa be gina ho say wo be kese me na afu se nyagopon ye kwase wa hu ofu se nyagopon wa gimi se wo bi yire te se me why you so me
Adimi aye nyuma bebre. And I'm saying, Minimu ni chakabium. Mon fam ho na me so me mfa me ho. Mo mane nya mo adwen se mo dirty works bi ni mo niema no. Obi babon tia betwukum. But if you push me into war, and dere ya bakasataya. Se mo push me. If you don't know and you push me, a beya musesene. Me se nsemo amakan. Se emu bia ma chantro wo mu bia no. Kase ni nyina amra me so. But the amaka bia ya no kora dia. Awurade Nyankopɔn reverse curse no de abam ho. Or reverse curse no de abam ho. Adan. Na ye ka me kasa bo asha me bo. Ena nkasa. Ena ye din. Enka opani a wo de wodim se. Wodim ya ye nyuma bebre se no. Me pagya me nsai. Me mo udin. Me ni watam. Me kasa ntiawo. Wo se adenti na me mako kasa tiawo. Andy, I recorded me voice. Adi abrew. I me did watem. It won't see us here. Ayana yame yase. Sa semono. Ayana wama unkwala babatina ho. Papa, wouldn't a chuma me yamau. I will betray me. Wouldn't a chuma me yama will betray me. And no, the mamma desire only dim watem. Most are so for me and sana me dim watemono. Munina munim. A chuma bay and a me yamamo. Amen namuswa ya chi apia bebreka koto mu 3 days. 3 days ya chi apia bebreka ekoto mu 3 days no. Sabre no, you people push me to write statements. Me mo be pushing me. Ema me control statements. Eboa mo. Mo sa asofo na me di mo atem no. Na mo push me. Ama ma control statements they afua mo so because apia ne ma obeye ye no. Me na me ye the witness. Me metimi ye witness say eye no kura sa apia ye we woka we. Sabre me apia wadi matem. Ana won so wadi watem. Ana kwa ba kokoko no no so wadi natem. Ana me oba besia wo. Me oba besia me yi manim. Ama ya ba me madwuma mo so tuom. Ya frɛ me ma me control statements e de boa mo. Ansa na commander ni timi di apia bebreka atumu 3 days. Sa me boa apia mra bonse me ka se o ma fa na ntumu 3 days a. Na ma ye sa adwuma we di amamo. Na ya di apia atumu 3 days. Na 3 days na chi ye yi apia na problem aba. Na me mo betray me. Me say Awurade be tua mo kadodo. Awurade be tua mo ka too much. Mo betray me. Mo betray me wieye. Asanya fachire. Ana mo makọ papia bebreka chaw. Ana me say sa. Mo ma fa mi machi. Akọ papia bebreka chaw. Ani amenso apia. Ekwan bia ye be fa so a case we ye to obetwa no. Ana saliki abas. Esiesie me ni apia ntem. Mo mini ya akum. Mo mini ya motiko ekum. Mo ntemo ho ase. Sa denti na meme mama pia kwan. Ama pia ba me fie na me ni apia ye video. Eno ana ayi Andy koye audio e de koma osofu Kennedy. Samon hwe sa ayi Mame Agradaa adi apia akoni fie. Ana sofu Kennedy sending audio ne breme. Ana me fa phone na me friend Andy. Enti me friend Andy no. Ana me catch Andy Sandy. Enkrofo asofo no ma betray me. Enti me dia kwasiafo asofo. Me ni wo manum maako. Ana Andy recording me. Ana Andy di audio ni de bre wo papa yi. Na sa wo ye papa nyamesum wo mu. A Kristo ti wo mu a. E ka wo tie audio no. E ka wo be wo se maami ya betray no. O de yaw na e kasa. Eti maami hu kwaya mefa so amefre no. Na mama na koma ato ne yam because you betray maami no. You betray no. And you first betraying you. Second betraying ni de. Asam ne wo court. Enti me kan wo asam say. Emri pamu no. I'll talk about that too.
Amosa so for me and saying na near me as an enamo. A bus social media be mo ni see any obi wo problem, but near any obi any problem. Because me ko hoko fa papa we so ya me offer. And ono so ba ho be fa ne so ya ne brother. It's ni anyina ya ba be ya ebusua. And amu betray me. Ya the audio ni brem mo se mo nte ase. Ma ye ya mo madi mo atem. It was some ko bob bloggers for pa. Now almost start attacking me to chan draw to me so. Eman crofo se videos who come any more as me ya froster, me ya am robber, me ya cromfo. And I'm ya na mo ya de mo be ya ne be kan me di me kotu mu. But awurade nyankopon awonim nipa akoma mu awurade nyankopon awonim de na mo de ayeme awurade nyankopon ana onim ne na hinta no wono awurade no wo ode na basa eso mi mu awurade nyankopon de na basa eso mi mu ana me ba me sa komadwuma ne me nya piem megai wo sofo a me ye abetua untutu so dudu wo fi ama no pam no twale no megai adwuma no mo ma me ho ntome ade a tia ye kese o ade a tia ye di watam ade a tia ye yo say aden mi do obika mato obi ade me na me de me ho na me se me ne mo nante biem na ni akra ne de mo de me aya metimi aka na ne maka no de metimi aka for now no ene maka no ade na mo ye hypocrite sa nya twoma sofo awudifo asofo. God will strike you one by one. Me say rade wo be kasa dodo awurade yankopon be kasa mame me de me ni kamafo ni awurade me so musa me wofa obi ya wade a e kame kra na me di manim na me kontokwa na me di atem ene de also ni me abra wo pambo ntokwa wo pie me kokon wo pambo ntokwa na me kotena Kingdom FM me ti radio so na wo na wo frechre de menka me say se me kotena Kingdom FM ana me ni opambo e kontokwa na nya wo papa yi na wo sentokwa na se ami ko Kingdom FM wo frɛ fifi prat ama fifi prat di phone ni ma me na wo kyerɛ me nsɛm a me nka fa didi opambo atem se me se wa ye saade a me se wo case ni nyina e reverse back so back na sasema me kan woni mo ho hwede a ene o case na mra me ye adwuma adan ene wo pese mo bro me abra mi so ene wo fanya me yedin ene wo fanya me enkasa eya mo adwesi ma fanya me etimi meyi me ho anu wa ho we anya boa ne kwase awu me ma me di obi atem but so can some now some me beyi me ho anu a I will come out and defend myself. And then the ujra wa sorry them say wunni me. It's not your fault. And your fault abane sa na wo say eba. Sa and na wo say eba. Medimo besia say. Medimo ebesia. Medimo besia. Enti sa wo no me ane de me prapra ni nyina de bamoso. E de bamoso. Ene mu gina ho se me ye adwuma ji obi sika. Na wo wakofa sika de atua nipa ne ka na wo na me ye adwuma na sika na me sesa de bra o ma wudi no. Na ya wa ji so obi baba complain a me na me mra me tua ne ka you have to pay because sika no udi bi. Udi gina wa sorry dem ko ka gumi mi ni mu ase. Shadia na no wo gina wa sorry dem twantro. Twantro say me ko se abosom no me ma ya abosom me ensa sa me de abosom na ekwa ya den akwa ya adwuma me ne sa abosom na num bin abosom na wo se me ehu hia me etimi ma gidi ese me de kwa ya adwuma no me ne sa abosom na wo kan me ni omo num bin a Christopher mu believe juju a Christopher mu believe abosom papa ma me kasa mo kira o se wo na wo believe bosom a me believe o me kra e wo bosom an kamawu me kra wo busumu akamawu awurade
Awurade Nyankopɔn no yɛ me foundation. The foundation of my life is Jesus Christ. Ono na yɛ the foundation of my life. Enu ti na Awurade atimi sustain me abesi saa abere. Kama wu da. Kama wu da. Awurade Nyankopɔn wono ena yɛ the pillar of my life. Atrofo asofo, akoshifo asofo, konkonsafo asofo, asofo enka no kware. Nya twomfo asofo. It's time for you people to repent. Whether you like it or not, you have to repent. Jesus is coming soon. Shameless people.